Ghana TV station baako a obi agye atum a wɔn promote traditional culture ayɛ nananom som na ɛyɛ so wiase TV. Botswana.
Yes, no. I don't know what to see you or Hapa. Yes, I get to
William. I need a caution. That's how William am I? Sister Brenda, so maybe I will be out there. I won't say,
Aya
ahene bako ba bi de abosom ne ka ho abosom na ka ho aha ese se do mo ba me medical ba ha se me ba ye na se ha de ne a na ka kire o mo se o mo ba abosom ne ko na ho mu bi abe shi o so mo ne ko ko aha e ba sa na abosom ba be ya ko e wu krom ga o so sa na ne ko ya aha ne mo ba ha mere so how ye ni ga and you want more, I don't go to jump on her. I have Fasha Kasa. Where are you? Aha, the name of them. You go come and I said, yeah, you are here for fraud. And the other member. And by unity, I have
Aja
waso afamye aye nananom ayukufuo nyina modama baby amwo bia so na mode waso afamye ahema ahenenom ahena kasie omo abehunu wo mo de na kire se adwira hene aye belema osahwede wana behunu yi na kire se sabre aye nana antwipu asia ko sachedomase ahene baby awo bia nana wadawro mabrichiamo na wode waso afame nana tiwayaba nana wadawro ma baby awo bia so na wode waso afame eburu sadia amamra yentonchene wototo amamra se anu atiati asante anim sabre aye nana no mayokofo na ade aye womo aye sabre nana antwipu asia ko otoso bienu ebra wo free a wo ko ya wo pa akura aye ne nsenom aye ne ba nana antwipu asia ko aye ne yire obapa akua antwiwa ne kunu abapa ya antwiwa aye ne kunu ememiensa ekunu anu wo moyerenom ana aka ye ho abam se ye furu ba ko mu ade ema ye huru sampa sa kire made furu mienu hye wo dwabase a ye de kotokro ne pinti ene di ye ho nkomo abra nana ne ye ne doti ye emme wo mu hwejira kutunkanta tutu ya bof dotuo sa na mema no so ye ye empanisi asansa fa ade abode kire afuo kura wo do na sanyame ehuru mu anya ye eno nti na no base so obetina sumwa no mabuani ehuru ne husie de wo betina mpa na afo no abie na no kire sa ye fa de papa ye de kire na aduchi su ne mu tue wo tue wo pa ye nya sabe esra so empanisi akwa no ehwo no obidi na mani nsem obi wo ho asem tu no kura no ada na tipo ama no ye sister bia lady so obeja fuse na na nya chiri bia bra enna sabre na na twipu asia ko to so bia no eye ne de hie na ade nyina sachodoma se yene enne wo se wo ye ne wofa na ade nyina aye na nyanam adikamfo ba so yadaye ye se niema ye de ba ye ashoto wa samadu hwehwe bia nya ade a ubenya ne senti sabre na nanom tie dwom ide na ye kuta ye niema akono esansensu anya patafo ne twa akwa mu sabre ye kuta aye ye bese yeso nya nkropo twede apasa se ya bodua bi ne efredi dua meko edua waye wa asamba to ye na ye na nso esanse wo hima estane ne ma aye na na twipo asia ko sachodoma se yere aye sabre adua ne belema se hwede wo mo ye gidi fonti ya paja ye ne dia hwe nya nkropo twede ampo sabre ye to fidie ya di dua meko dua waye anu ade aye wo yi bitu anu asamba akopa de beka kire wo beka to se wiase wiye ati sa hwede enye de mfiase nkomposire shiro da sadie aye nana antwipo asia ko to so bienu aye ne ma ayire ni wo mukuro no ye se kire nananom enonom ye ne sa na nsaye sabre ye kuta aye ye matches ne ye kado ye se asama do e ho sum na wedie sabre ye de bre ye kuro ne ayire ne nananom ye se wo wunim ebebo no nsia wo betia aye nana antwipo asia ko nana ai aye sabre obapa nana ya nana akua antwiwa wo mo ekunu no ye se wo wunim ebebo no nsia wo betia wo mo ye se eje di mensa moja ajo no ye matches ne ye candle ne anhye wo se atwa ye matches ne ye candle ene edi atwa go wadwom no sabre ye ba ye nana no madi kamfo wo mo abrɛ ye